na me asantini and asantefo. Say wabra bonko ya. O maame na wo. Unya japade ade koma maame. O mfa mra santini. Kaseti a maame. Na wa se u kaseti a maame na ya de pa. Na wa wo. O kaso obeyi asante afiri wo de time better ye ebebu afa so. Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Mejo Zominia. Madam amoye asukuya ana koben. Asante youth. Okay. Na na yede esenchirofo nhia mu ebehyehe so ewo manhia. Regional House of Chief. Botaye ne say. Botaye ne say fie kakre ni bonso bia sori a na okaseti ayewura asante mewura. Na okaseti asante. Asante so wodo. Obekumase a ye wa anwuraka ye Mfanti New Town. Mosi zongo ye manhia me nuti enkofo a omo manhia omo ne ewura nete ye nuanu mosiramfo omo ne ewura nete asante ni bie ni hote be manhia santefo no wo Ashtown no ne ade eri ha nyina ye zongo ye ne omo nete fefefefe ye nyina ye nuanu nanso akodu se nanse obi a sori a na opetrendia na wo de ewura na asante youth ene ye se ye twaso woni pakro se ukrom atutu na ukrom nsu asai na ukrom develop ya wo so wo hene e wo ukrom fa camera si wo so na di ukrom hinatem se wabra bonko ya wo maame na wo unya japade ade koma maame wo mfa mra santene kaseti a maame na wa se u kaseti a maame na ya de pa na wa wo adenti na ekopa se asante mawura ete na sante na obi sori a ofri different region no wa fa camera na wono ka se Otumfuo ntieti kumase wa bra wo so nim se aba na okoto ye no okoto aba na MPP ana NDC onkoto aba ma machia onkoto aba ma santene na santene na wo so nsiesie kumase no on fa sika be na nsiesie because ye ntua tax mfa ma santene what did I mention na eye niam bia ya tena ho ama ate this is the time I was asante emabunu no ye ba na ye beka bibi e de kire amansan se sa de no sune mabi nsibiem asante your mind asante kutane frag Ghana kura frag asante masu kura frag what is the John asante no dia kura na dia asante bae asante ye nipakuo bia na obi ate ne ba bi bon bra ena ye nananum se denchirafo ase ena ye nananum se enam denchira hene kwan a wode saa nipakuo yi fa so no ye beka ye ho apom na yakosa edisan kabomu no over 500 years ago no ene ma ye konya esantifo ena kasa anro fa so sa abeye asante edisa asante no ye nananu nyankopon bo ade anipa be duru Ghana hana ne ani asante bia o eye san kabomu no on se akanka sa mu ye se praye hoyi uyi ba ko a na abu wo kaboma emu eti asante ne be kabomu no abamu o ma ye strong asante no Mfantifo ka ho atemfo ka ho enkranfo ka ho dagomba fo ka ho wangra fo ka ho mosi fo ka ho bia ka ho se wo pa na be kan asante no nko aho a wa ya asante ni mira mamisa nananom ahemfo no bi atiada maba ahema bi abekasa yete wo mo atiada nti na mabunu musum de ho agye mu on say ya say opani due mate
enka yesa ya nananom be ba kasa ba bi so duru ho awuza asante kwa ya fa so ye niema no e wo se ye yutu ni edika ba abonte na ye be kasa sabi me fa sa akwanye so na masere mi nuanom asantefo se wo so wo ya asanteni na wo YouTube account TikTok wo fa phone si wani ma hwe na wa nyina asante so amfa nkodi de obi krom hinate ko ade a ye ya asante ye mpese obi di be ye no ye mpese asanteni bi so de be bi kwa akoye obi hine se free na kro wo ya asanteni na se wo kodi obi krom hinatem wa abra sa nipa na meka yenya ye be yiwa ma what did I mean? Mema obi ankobo sa abra na mom se obi beka ye de a sa nipa yo se beka no bi sabi Ghana population enipa 32 million no asante fo nkwa ye almost 9 million edi Ghana no asante ne tribe mo do so Ghana se wo fa sikafo e wo Ghana ha o ka ye sikafo nipa 100 a obenya asante fo makomako 40 what did I mean? Enti asante no e ye oman edi kura na ekoba se ye ti oman mu ha obi ka so ya asanteni a na wato emra adan na me ya asanteni no me ka sabe ya wangra ni da bi me ya asanteni me ko ka sabe ya nkrani me ya asanteni me ka sabe ya kuapim ni da bi me ya kuapim ni anka me ka sabe ya kuapim ni because me pe kuapim fo asem se me ya fanteni a me ka sabe ya fanteni because me wife cry fanteni me po masem but me ya asanteni enti me di masante sam gwa me ho enti wuso ni pakro ba bia wo firi no fa kro akwa wo ho ukrom wo hene wo ho twa wo hene video na fa kote TikTok na to nwom fa ho akwa no se wo anya ne sa ye ya asante de ye wo yewura piao ye so wo awu o se tutu nya me kase ye so wo awu abayo na be pa chew o de lete bia ba bonten mabunu musom sei abayo no obeka mfre ni masem kire sante hene na ono oyo ba na ho ye be ma oyo ba sana me da mi huzo oyo be ma o minia sa ade na course Onua TV me hu se onuafo na nkasa omo se da e plane e ya de omo se da plane se omo probi ama waba di asantefo atem na bi aka yewura because I share program na omo ye na enipa na ti program so emam bienu emam bienu girl na no ti free gbagbagbagbagba o ka se de crazy na wona dwenu no wo mo ti studio obi enu otumi ka kire girl se mami baby a wo ka kɔ ne hot no ada asantefo ide girl no wanya kwawuni ne tribe a wo ye no ofere enti won kwan a ye nuanum kwafu afa so atriti no kwafu se so wonya no ntokwa ono nko anko wonya kwawuni eye ni da ho na kwafu o kire wodo kwafu a kire se wo munim nyansa kwafu a kire se wo munim de enuti na girl ne ba ya kwafu abeyi wo mu afirim se wakwa kan asem na asem ba wan kasa kwa yiwa no me bo asantefo so abaso se asem we ba ye no asantefo amfa kwafu anka ho ye deal with girl what did I mean? Sa na wase ya kekere o ma me se free na kro so obi fa camera si nanim na obedi asante ate obedi eru atema wuni pakro na ye no obi ka enya wo traba wo ye because ya hwe ya ye de sa de sa na de entokwa ne ade eba emfa mfa so obi ama ukrom wo hene wo ho ana me wa Otumfuo Ghana ta se mojema no Ghana Otumfuo jiska e wo Minister of Finance it is a woka so Otumfuo nsiesie ne krom na wo di Dubai hene betutu Otumfuo a Dubai no ye nto aba wo hene na wo ho no na bibia asenisa Ghana ye to aba na ye de ye se ye hene no wo ye otre tutu nyame kese ewiase asantefo ye hu se nyame mienu e bia fantini ni me nya adwen ye na adwen e bia ankrani ni me enya adwen ono so ono opinion e bia na frafra ni me nya adwen ono so ono opinion but asantefo de ye nu se ye wa nyame mienu onyame obo soro bo asase na ya sase so ha de o se tutu nyame kese sa na ye nya asante ye de tete ye sa na ye nim enti so obi ti ni krom no o kanfo ne hene na se wo so wo krom na wo kanfo hene na o se asantefo due bua me pato aga asantini no on kotwa obi krom hene na on fa na beto no fon so se ni krom dabi paja wo hene sa wo nya wo de dia ankrani ba se afi modin asantefo ye hwa ye hene ye di asantefo hwa ye ho ye ya asantefo etiri ye se obi nya asa bia nko bebi mesira mu Ghana fo mom ye nyina mfa wodo entina oman nim Onua TV fo na nkasa omunim nyansa me na me ka kire wo me ntwensa ye Onua TV anya ho na ga ne ko ka omunim nyansa omotwen ni omunim dia ofo ma me nkire wo omuye program munaguchi na host program no akoye interview bi o se wo no
yen ye twi kasa na ye kan ye kasa twi anya asante ye twi ebunu ye twi akuapem ye twi emfante ye twi enti akan kasa ni nyina ye twi monaguchi ni se onte twi na se munim nyansa na mugo Onua FM ho a obi a wo se wonte twi ana mo command twi program and hana me se wo munim nyansa no me ntwi inside that onipa tie o enya ade akọ so ndina me kasa Onua FM fo nim nyansa wo enipa ni se wonte twi ge no ono na eka se wo boa me so me boa o se onte twi na sabi nipa onte twi ayeda na mo command twi program na okofo obi ene ne hihye ho no mo bedi sabu bi atem no wotimi ka tire se yen kra pa yente ye ho na yedue bo Ghana national security muti yo peace council muti se obi e ka se yen yasantefo yente ye ho yo yate wo mo ntima ye beje because ye too gold e wo bo ase ye de chechire Ghana ye too diamond e wo Nimont ye de chechire Ghana what dem John asantefo e ye kofo a ye penipa hwese o mampani kofo si Kumasi Sports Stadium o mampani kofo si Kumasi Sports ni Accra Sports Stadium what the Accra Sports Stadium to ohini jan no o ye akuapem ni enkranfo so ni akuapem fo no mo ye anuanom o matena che ye de ohini jan eto Accra no enkranfo no ye demonstration kotu ohini jan big board no fi say ohini jan yan kredi what is obi aka ho ase wo Ghana ye de Kumasi to Baba Yara what is asantini bi aka se Baba Yara o yan asantini but Baba Yara ofri joso anaso ofri asantini mampo Baba Yara ofri your friends Ebuase Baba Yara free northern region enso enam se asantini ye gi obi aka se wo ba wo kan asantini ho ntino santini bi aka ho se Kwame Nkrumah Science and Technology Kwame Nkrumah ofri western region school nenzi asantini asa what is asantini bi aka sa because Kwame Nkrumah na beje fa hodie ma Ghana a edin kan it is how the Kwame Nkrumah kura din to asante ade so ayeyepe what is the amazon eti asante ye obi a omunya basabasa ba eye otan hunu asante no ya hwe enye ya dominate asante ni bi ehwe ne fufuo nkofre trabu ni bi so omewo ma no asante ni dware a enye trabu ni bi na bepepa no homa no odware ono na bepepa no eti me sramo Ghana mum ye nyina ntrase asomdwem asante ye oman pia Otumfuo ye som wa awu Asonaba Kofi Appiah odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame